nipa. Wo de wo mu nipa wo de no. Wo tina ko ya aboa bi ma me. Me ya aboa. Ya aboa bi ma me na o gina ase no mo. Hey. Obodan papa won santem white say de na wa anwale. So wa ansra nso. No say ko wensani. You de yata bampa. Bi agura nko me. Ba be say de timi ye ni ti se ro de be wo be ma die wo nsuro mpo je se. O tu so no ma me ni nyina the same scale. Boys matam metam ba ko aboko. Ida se ma me na na e ba no. Be de ba ko be hwefo mpe. Be de ne ball pe kana na o mie na do kwa nkasa bi oda. Sir madam fu obre. Na koda kitwa we di bia wo di manim ye fom de bia che se wo di manim aye ntomago awodo ahomte mia na ma decide se nka wo di seki esum kura na mekwa akonya da kiosum e di asem na wo kan sa no esi da ye dan da ho na wo da kiosum hwe amenka asem chiro di enti a de ekosu nyina maye din amenka sa nyina ne se me di sika bia to bank 70,000 na me ye ne fixed deposit for 6 months se nyame adom aka 2 months se esun ya pewodo me yi sika no ene eho eyi nyina benefit a wo hu nyina de amount na wasa de show business ni na wo de aye adwuma eno nti na de ekoso nyina menkasa ya maye din na no mo de omo ti fie on de se de omo ye de eyi no omo ye tama me ho kire me no oboa me ugina machi so wokunu enti se nne se wo ho akire wa menhwe mu wonim gu ase da se wo wonim begu ase de enka me sika ni magu ase meku me ho aye adwuma ama sika ni magu ase enti me srew ka wakoma to wo yam kura endwene wo da na wo yire me bo wo chi dom di obi beka na mimi ti o enye di obi beka sanse wo da wo do adi kire me abra me wi adwuma pɔ me ho wo na wo gina machi eje store ene kuma se store kwen sai akrakra me ama me ene ma be ye nipa me nhwe so woni ngu ase da enti me sre wo do 2 months de ye boy ye ni e beba e ma wo wren ho enkeka e ma di omo ye no e mu wa pe na achire so 2 months pepepe me yiska ni nyina na me di ama na wo sa de hye wo dwuma me sre wo oh baby menye sa me shira wo se we nyina chi me fombo nyina chi wo won kaye na de ma yam sansa nya ma nyina na won kaye wo eyo baby asabri yanka ma chi wenki yi mama baby na so stay wo da so kura bi mo wa chira wo do kan a wo di dome wi asimpanyi se be ma hwe ase a enye na wie ya no odade a wa chira wo mama se ma mu gu ahoro kana minim se ma banye sabe na so watimi a chira se prove me wrong se ma binum gu ahodo odo ade a wo de wa no kura aka no awurade nhyiraw na medie me wa rohyemu wonyame mu se minim se da bi a ebe yeye enye se ya da yanko ne se ya da bi bi asimpanyi se be ma hwe ase a na nya na wie ya no odo ade a wa chire wo do kan odo se binya ma nyina na be ma bofo ma obetena ne ho odo ya me nhyira wate wa ya mami na mama woni magu ase me hwe mu woni mu ngu ase da me srew na me soso kakra me ka chon se me mu woni mu ase da dase na bibia wo nyame se bibia wo nyame se nyame beye eni daso ho me srew eya susuma orenho mate Brother, mami ka se mi chiro. Enemlem no mercy for the cripple. No mercy. Ehu abo antatia mobo. Sika no de ma na why na adwen so pese oje no. Jordan, so di sika no man back me medi hu yawo. Se no wabofo mo. Ene wabofo mi. Me nya so tam 100 million kura de to ne se mo wetimi de bibi. Bra ma sika ne hye. Fa sika no wura business mu. Situation ne wa me nwa no bu na izu. De bio ba mo so be kete sika ne me nyan. Jordan, nya botre ma me. Na so de bio ba so onanam fie o. Be, wo de yire won de pesca. Ebia wo nyanya wo sika no na de bonus no watam de ama no enanya wo so kire na wo so bre na akotam sika de ama no ko nipa wo bi besia ebia na onam fie ho na mesika ma bre no krampo Jordan
Me say, no I don't saw this cabin. Fava no. Mazima ni kura me da me fa hwema no. Nko ni pa mo biska. Forget no. Se no na wo to no me bia dio. No kure. Wo na wo ti ska ma yo. You see as wo di ska na command na achi na wo betan wani na sika ni bi nda ba bia na wo dwene wo se. Kan so kodini nsa be hye. Asam na waka no. Kodini nsa tetina, kodini nsa be hye. Wo se wo nyaska pa. Me ni hye. Fa show business ni na entre Etira bonus mpopro na de ama no. Store se tom su ko be tuma jibia fi na ma yi won. Ye ko ko tika kraka. Ade ma me do agede kwa ade. Is it? Pa onyo. Bi se o peka krama. Ese ye kun ye ko. No ya ko. Bi na se ma me mbọ ne nka. Ko one side, do one side. La ya me kana fa ma. Baby, what's here? Idiot, my friend say me you woman your man. Oma ye you cranty. Ude. Juena, e fatu hona. Me kwa basisi e ntino. Oh, member sisi e ma common di wo mesro. Ye bibia ato. Adaro. Nyani manie. Say wadwuma no ma me nua ebai age ye. So wa yi aso nsam kode, wo kodi. Mebua wa mre. Enyo fere. So ba be se sori anopa. Do yi ska de sha wonsam. Enyo fere kama ne fama wo dem mpo. Sister. Abonten wo je sha wo ho mebua. Sister. En monya be ne cross be ma. Say so na be ma na ya ba. Be sister, na fa wo be. Then na wo pass wo tima me kuro ni je. Hamme. How say wa hamme be ma na say sam na nimu fufu nya ba. Hamme wo bi no ma ni bi. Eti se me se me yi amana me enye me fere enye me ni oye me kunu wo bi no o share me se wo yire what you say enu nti ni fifre na wo sam ye no esa na wo twa ye no e na ama me menye bia me de ma no enti ono ani sika na me de ma no ale sister edro de ye wo se wa tele mo me so enfi no what me kwa basisi ye tin sama me kan nyina enye wa wure huma fa ni sika ma what is kadi kodi Fumane, me ma won fa me eni million fifre sa. Maje. Be ma na shaba, nya ba na twa be ma. Ska na maje. Me mo na million nya ska so de hwe me. Oy wa be tiketi. Me ma shade e kwa bonti kwa ye adwuma no. Wo ti akonya, sorry fi makonya so. Abeti akonya de. What this kind of wo kwa akodi. Me na me ye penny, me na se me nua no ye den. Akọ brandis kind of brand. What the 100 is go akodi. Say 1.5. See they be 1.5 million you Hey, say wa. Anya no pa meta betam wo ha. Say oni fia, nya mpa bia na mde yo. Pie. Kwa abonte ko pa dwuma di. Kwa na ko pa dwuma ye. Emema te say o masi abonten. Nya oto wala so wala say tu. Nya wo ye construction ye. Ko pa motor bi so ka. Ko na ko pa motor bi so face ka brefie. Ko. Na ho kra jifi ado. Ko pe motor bi so a first cabra fee. What the 1.5? Who be di? Say to be check katikati. Who be di 1.5? Me se ka ho ko pe concrete bi ya. A first cabra fee. Hey. 1.5. Say to na ko anya na dwene say wo tunu tukwa akwa pe dwuma no. Meta ate wo mo. Anopa bia na ba bete wo mo de man dwuma gi du. Hey Kadi. Bra, badi ska go di jabra Kadi. We are medidi ma men ko ya mkoda. Le ka na sen. Unifa na ho ye. Me kunu. O address na ya address ni ye. Ne ho ye panyame adom otenkom. Ye ho ye. Awale pe o. Ei, aware de e do. Awale na pe wa na wo na pa wale. Just me pa aware no so pe me. Ye bi enu na ye do ye ho. Enti wodo no de no a na ye kuram. Chese mitimi tena se dwen ho a telemo. Bia na wo de ma kire ho. Minua no. E na anim se me pe wa ase. Mini odi agro nye nne. Ye di agro ache. Lan si. Ye di agro ache. Minua no. Sister.
obi mpɛ wasɛm a ɔnka wasɛm. No dey say no correct. Ɛna obiara nso ne hɔ no ma okyine fo asɛm pa kodo. Oh yes. Ewiase nso so obi dɔwa. Ɛna ɔkyerɛ sɛ sister baabi a wokɔ yi ɛhɔ nye enti hwɛ yie. Ensu adɔwɔ ɛna ko ahinam. Sɛsɛi, wo ka Sɛ na wa ko sɛsɛi. meka amena kwa kosi sɛ ɛwɔ mu sɛ bɛma na ane ne tem. Mmire bi a akyem ɔboa wo. Na nso so ayɛ amana boro so. Sister, wagye nyame adwuma ayɛ adan. Wo na abɛte nyanka. Wo na abɛhɛ oni biefoɔ. Sɛ wa meka no nyɛ sɛ bia wale na me nya bi no na wote wo de ho na ɛmeyɛ wo. Na nso so Bible na nkasa ka sɛ bɛma bɛtse n'anim fifire no de ahyɛ ɔba. Sɛ wo sɛ nyame adwuma ayɛ o. Wo ma nyame mmara nsɛm na ɔhyɛto wɔ no ɛmmem. Wo hwɛ bɛma no me ni problem o. Na mmom de bi asɛm sɛ wa ɛyɛ wo sɛ wo ne na etina hɔ no de bi ɛbɛyɛ yie. Sister de bi ɛbɛyɛ yie no sɛ yeye kura de ju de mu jata de ayɛ bela yi. Ɔnkae wo. Obe take revenge wɔ so sɛ bɛka sɛ Fache. Tie, ma menka asɛm kyerɛ. Ewiase ya ne yɛ kasa asantefoɔ didi wɔn nkae no. Me deɛ medidi a mekae. Medidi a mekae. Di obi di yɛ me no ya na yɛ me fɛ, m'ani sɔ. Bɛɛma no wakyerɛ me dɔ. Time na wo sika, na wo bi na wo ma me bi di. De papa bɛ wetumi yɛ ma wo. Ɛno ani container ɔgye ma wo asa. Deɛ bɛ papa na ɔyɛ ma wo. Kɔtɔ ka ma. Sister, ɛde asɛm na wo ka. Kosi fie ma. Nene emema dodo sɛn na ne ma tena a ebi adwuma ma wo. Na nya asɛm kra ne yɛnka. Ɔno osi so ne sika wonya wɔntimi amɔ brant asase enti. Point of correction. Wa mo bra kwa wa bɔ bra ma me. Wa ebi adwuma na wo bie ma me no. Ɛyɛ bra na wa bɔ no. Ɛno ne yɛ didi wɔ ho no. Ade na fache wo be ya na me ne wonya asɛm. Ne me benya asɛm. Yes, sama ka no kore. Sɛ ade no kora na wo ka. Sɛ me kunu a me ne te be ma wa boa me ama enne wo hu mi me ba wo asɛm ti ma uska. Wo a wo yɛ madam for me ma uska. Ah? Esi de ya be ma wo no wasam na nim fifire ama madwuma. Ama enne me ti mi kɔ na me ba na enne wo no woni bi na me boa na ɛbɛyɛ news. Ah? Ɛyɛ news. Ni ye obi papa na de ka na numa no wan se me ma ofie onum no. Se wo hu mo ofie hu me fie onu nya bibia nti o. Fache. Ke se be ma wa investment wo mu. E jere de hu ya ma no. E me ya me no nya. Na hu ni se efe. Wo be ya na me no wonya asɛm. Enne no hu ni se efe. Efe. Ai. Se enne no hu ni shepe. Nti aye o se o kɔ adwuma wutimi pam kakra. Wonya $100 na otama ma be ma. First na luck one ho. They say na luck na wo boa. They say why bad luck. Wo boa. Wo is it obo fom o. Obo hwan fom. Enti na ayɛ den. Na ayɛ den. Ma me saw. Susu say no ato no. Me nto susu me. Say what ase. Me nto bi me invest wo. Enti wo gidi sent ka wo ma me. What na ase titi sika ma be ma ke ni so osifia wo timu ade be ma betre mu no. Fache, ma me nka asɛm kyerɛ wo sɛ. Be ma no. Me oyɛ makoma. Be ma wotimi ehu sɛ me waboa me kai baby ye free where we came back in the days. Bema we emra mo na enidaso ni baby ano oje mi si ho. Time no otiti sika wo that time obepem na no otiti sika ma odin de. Ene hu so ye. Say na na ndi between na satan luck wo ho no. Luck wo ho. Na say why bad luck. Why to find no ngoma ti ko. Why bad luck. Mimi kuna ye bad luck. Wanya papa. Enkeka so de won tie mi a enya hwe. Toko sa na te sika ma ba ni sa na ba sa wo be ya na wo kura mpo me no ntama te ente mabre ente empna che kra chi jai na nya na fo wo ba no no koko pa wo dia na pa na ma te sika ma na di fa na ka ba da sako kada bia me so be so dem fo mu na da tie ma na dia wo sika wo mpa brenti na da bia wo sika ti na ba me bia mpɛ wo no ti na ba me bia mpɛ wo no Enam tese asem a wo ka na si ni na na wo de wani mu ni pe wo kura ye so beto so na wo duo aso wo be ha na ni aka ne sa bia bokode Jordan. yeah Ah, really, yeah, my bad. ayi ben
na sɛ deɛ woyɛ no asɛ sɛ bi woyɛ amama yɛ nipabɔne ni me ne wakasa sɛ data ɛsɛ ne agreement ɛkɔɛ ɛnso yɛ nti nya brɛ ma me sɛ mmerɛpɛ no ba medu sika ba bɛhyɛ sɛ gye nti mmɔden na woyɛ wo sɛ wogum no so me namfo anim di asɛm yim ɔsɛ ne sika yɛ asɛm yɛ ai Jordan. wobɛta me ka me namfo anim Dabi Jordan me yonko no me matabiri sika nti sɛ wo de me srɛ Jordan na ba me ba yɛ nyina no. Wo de so fi sɛ wo nya ni nyina ma wo de pebe 110,000 mami. What? Say me ho kyerɛ me. Na Jordan sɛ me so me fa ntwitwa me ho. What? Esrɛ wo. si adwuma no kora sɛ nkɔ te sɛ fɛs maka sɛ bia me save anya sika no de ama wo back sika no enduru baabiaa ɔman ni mu kura ɔman ni mu so ɛde asɛ nkwa no nipa asɛ yɛ deɛ ɔdan kasa masa this time obi aho kyere no this time sika no obi aho kyere no Bra, ɛyɛ susu mesrɛ wo. Me de sika ne ma no na mu ni hobby. Why? obi ade Ɛyɛ ka me ne na sɛm. ɛwɔ mu sa bata asɛ deɛ awo si dan ka ne sɛ mi mpere deɛ asɛ nkwa no nipa yɛ de ka o yɛ sika no sɛ ahia Me ba me didi na tema na. bɛma Ah, bra me ba ma nya ne kasa tia. tim Me ba me nya ne kasa wa mi hu tia. nipa ɔdan ka no papa asɛ da bɔsɛn yɛ ɔba ɔbɛdan ka Ɛma ne nipa bi ɛma wɔn wonim sɛ wiase wo de pɛ bibi ka kyerɛ no ne yɛnkɔ yɛ O pe bibi nka nkyerɛ me sɛ. maka na kyerɛ sɛ ma wo brɛ dan ka nti wo pɛ bibi aka akyerɛ wo na sɛ wo sika no bi ana sika na me ni bi kla pɛ bibi ka kyerɛ ne nkɔ na mede ka mo otie me obi ade ka adwane ma me wade ka metie me da so ohu manim da biaa Ana me se wo de me srɛ wo. Ti bi no kɔ afɔ so. Na pa 10,000 mami. E de be tie free. Why? Na me so me fa nkotwitwa me na sisi. Me kika kɔ no. you say they don't want to see na wasem yan da obi du ka ɔdan kasa no papa asɛ abɔsɛn yɛ ɔba we 200 cities am the man 2 million tg Jordan. out of saying out of 70 no 700 million oh nice hey why are you bra so de ka say 790 million Jordan na sɛ wo sika sɛ hyɛ wo Na Jordan se ma me no wo kan 700 million titi ska se. ɛna mama wo ɛna mo 200 2 million Na aka say 790 700 million no 2 million no bra me di 2 million e kwai. masa 2 million sika 2 million sika na Na we na nye. Ma tabri sika 700 million amount. Na per 10,000 mami a 2 million na bra dai. bema Jordan. bema so musa 2 million bema ne wi say di o masa wi say den gada se bi mpre so what tie bi wo be da kan popo ne nya 2 million masa so musa we kwa kam ko to leda wo we be ka say 798 million no anu so musa bema ɛnyɛ nnuane ndane ne kɔbɔ ne ɛne sika ekuta wi obi busom ya katua no wate opportunity ka ka wie mu abrɛ saa 2 million kro wo bi wonya bi wagina ntentene anya 2 million nso bra so mu mɛ wate ɛsɛ ne wɔne edidi sɛ sika na ɛhyɛ no bɔtɔm na wɔfa ni nam wana obi jo obi ka wadwane afi kro obi kwawu na no nti ayi de nkatia de owi ogu na mu kokora minwane Ɔde ka me wɔn alive oba de bia na me di nkomo Aseme na ka mo ahona mu didi enti no me nso wiem. Na bra ne sika no dodo. ɛne wo de Aye 700 million. kasi wi say di nti so musa Jordan. Aje na wo ye ne sa nka. sɛ wo sika ni hu tuma mo bia sɛ wo Jordan. ko ya de ye ko ni wo de wo semta wo de ju sika no ne sika na ne de abrɛ je menye on stop to free Jordan. bema 700 million. wi say di so musa ɛmɛ enye nipa bɔnefo yɛsrɛ ɛnsɛ yɛ din so wate 2 million so musa bibi diska wo hono man kan to Jordan ti me papa ma yo no enti what then ye. makun Ah, mami akokun masa wo ya de ne ka bitie me na ɔno kwa na tibi aso de kana bema ma ada na man pay for bɔne Yo, ya bi na nkwa ɔno kwa oh na ana kasi 700 million sika bɛ obi de obi ka 2 billion ɛno ma kɔ ta sa bema so musa anya billion ɛsɛ wo agye sika Jordan die ne nkodi wo de ka kyerɛ die ne nkodi na me ma tam o so akɔ no abɛsɛ bema ko beti wa ye na mi su tira na Onkwa dɛ. so ko no ho uguma ni so wati unna mantemo na katam se man do kam because me pesa na na wo obi ama ne ye me no Jordan. me ba diska no me ba diska no Jordan Wo de me pɛ de on wo this kana me dey jana asem wona me do Hey, Jordan. Hey. Jordan, until I say sika 700 million me dia man. What got to be 2 million? Atia Jordan dia ye me pa. Obi a Jordan me yonko no wo ho kire. Matabri sika enye kuma dia ma se fa wo twuma mu. What are friends for? You can yonko anka yonko ne say. You nyina to ne ma tse de wo de ko fa ne ma kwa wonya. Matabri sika dia ma. Aduru bra me ho kire me na madan ne ka me ko sa wo mpe 100 million ma me.
amount of 700 million no on purchase 100 million mama enu half mbo you half la hwe sika Jordan akwa akota mama me